mate nanso so opani ono na woda ekui ano mechire Ghana Association of Medical Laboratory Scientists yano yera Dennis Edu Jesse yere ne twetwe nkomo wo kire se ade yi hyase somewhere 2016 omukọ hyase wo Kolebu ena Kolebu for register ya anya adwuma ene so mo yeso omo san kwakota nje sa asem na achew eso so bia mesan so dibusa omo no se omo pese omo ko teaching hospitals no omo ko na board so no omo bu hospitals no e ba say na enfie du omo de call ministry we call minister we NDT preso e de ba NPP preso omo start ye no omo de pim ye na ade na busumi du a etwemu afi e betwemu yi ade omo de ba ye ho ene na etimi e kama omo ajoti atie pese me show no say obia ni ejuma oye de oye eno labor commission obetumi di akọ avia enkosi obetumi di akọba regional minister enkosi obetumi di aba minister of health enkosi obetumi di akọ local government enkosi that parliamentary health committee no eya buso omo say enfie na no mo start here no omo be ka asem be be kire ye no metu ho na mo na wo be ka bi kire ya na se momo no obi ba se se makoye mpanimfo a mu ofie die ya na empan bebre no mudue matemante nti nsam ne bi wo hono ho a wo mo amomo amane kura no a die matemante wo akobire ho kudie matemante wo ya zo pe die matemante me kwa de me ka no concern ye omo arezi se omo ma meka ho asem nkyere mo kura no a misusu se moye mpanimfo a mo abini wa apomudin ahye ye ho ne de anka mo kura mpomu be frɛ wom se oh mo asem yi ewum se mo meka nkyere but ye nso yate emu amane te sen exactly the year and na yes omo petition me tell me ya omo betumi di omo how a petition dey omo how but what you say na omo di abre is the ombre the break to paper so na yeso omo ba be chichewu ya frɛ obi bia wo so betina go bia even na wo say ma press for na betina ma be frɛ ma mo be say ya ka sa mo e betimi aye. Oh, okay. Enti wadaroma we no mo extend this invitation we dia ma omo amohwe o manim se breben no omo beba. Aye show me ni ti aka cho. Omo beba. Ma timeline dia. Oh, omo na ko strike. Enti nipa o ko strike dia le bo ko so. Enti ye be fa ekwa bi so ama ye de omo hia. Na bre potin de sisi ya de mu nya nhunu ye daddy ene le chimika eno na ye press conference ye ma ye honle enkusi okay enti sisi ya wuntimi ma bre de na questions ni bi wo hono mo a ye be put you on hold kakransa na yakoso asere mo se de mo de mo ho agimi nje se mo peni yie enti no process na ma trigger na ye be sere mo na ma fast track na aboa ye nyina madaroma. If I almost was here, because hospital all down now, baby, or for sure one. If I don't want to one baby, or you want more for the 10 Ghana and but what I say. So I tell you, uncle private hospital, no care, Laba, would you do? Oh, sir. It was heavy. For he can't come by I Sabia. Oh, Sadia. If you don't put a high crew for, and then our young dinner. Yeah, I had it. Yes, and I'm not your mouth, we are home. We ye akatua we ye administrative I was etimika ndianata why okay na we dey answer na obekọ kra no me say onyuma doso answer na obekọ kra no wakoye openia parliamentary select committee on health ona utua anu yi de se na etie bia aban agenda 111 no obeho nim de kakra unia it's over we meet you na the panel the culture is there ye straight and that for no why mate we are trying to use that way yate yeah that's bebre ya omo ya catch omo ko the report to be our hospitals no mo recha say ni anti any problem ye dey na ma why me pa cho yate yeah that's ya no pay obre no adaje we nyama yen all right so honorable Dr. Ayu Ofori Asokore fiduase ena oye
mmarahyɛbadwani wɔ hɔ ɔno korɔ no a wokɔ ɔma mmarahyɛbadwa fie a Parliamentary Select Committee on Health ɔno ɛna ɛda saa committee no ano yɛne no akɔhwehwɛ nkɔmmɔ de afa lab technicians wɔn atuate a wɔn hyɛ aseɛ nnura na ɛno no mo kyerɛ sɛ yɛ indefinite na kyerɛ sɛ kwa wɔn kɔ yi wɔn ni mu bra ɔmo bɛsan aba biom wadwenkyerɛ wobɛtumi de aba ɛwɔ dwumadie no so 0594 841044 0594 841044 wobɛtumi de wadwenkyerɛ no afa hɔ nom aba a ɛbɛduru fie a ɛbɛkenkan no kama ɛde ama wo saa nso so na wobɛtumi akɔ Facebook na ode akɔ akɔgu hɔ nom Facebook ni ahenkan 93.3 FM ahenkan 93.3 FM saa nso so na YouTube ɛyɛ ahenkan 93.3 FM na wode agu hɔ ɛnom ɛnɛ ɛyɛ wo birthday Chief Nizan Baini ɛnɛ ɛyɛ wo birthday Chief Baini ɛnɛ yɛ Deputy National Organizer ɛde NDC amanyuku ɛni nti sɛ onim Chief Baini a na wafrɛ no na wama no happy birthday saa nso na ɛnɛ ɛyɛ wo birthday udin ankasa ɛde Prince abayi na wahotedin ɛne haka one ɛnɛ yɛ wo birthday nti yɛ wish you the very best this morning nyankopɔn mu akoma so adeɛ nyinaa emre mu emfa ema and to the numerous people celebrating their birthday today no so and then so ya wish you happy birthday ya besa kwa homa ne so na ya ni yewura kwabena oben da ko osofo panin ya na akotwetwe nkomo sofo panin anope ya muachi o enka so anope yi wadaro mapumo ko de Go. Yede radiase for the past 4 days ni na ka ho 5 days and yesua mindset enra ye boni nyina tofa ene de ye gyamu e de amawo wadaro ma o de ye fa he okay. On mindset now, that's a different topic. Different topic, yeah. All right. Okay. Now saying you who say man can be about social media. Na money abre. The remote America. Most America is heavy. Na fi omo jai jana bu yem penny for so. And some no more cano. Be no credit. But me just say entiaseno or mono society no or form kakra na ni patuntu no sabe dodo no ano nkofo abedi wo no je say mono mo nkop no ma mbe ya mo da cheche mo man no ene no mo lo ho no ye heaven na o ha no mo de e bon samje me je say here a lot of studies na Africa nyina da bia wo be kono oni mi patuntu bia kasa o timi say onim no your identity problem. Partly because of a normal yachre, and he Tuntumu who said, Tandiano, will be one and himself. The Donwa or Nafu, Bimako Square, Rechipa, when I casa, first in a bananum, yet ya catchy, yet the penny for him in Yansa. It happened to be an again. Because a black man with a black mind. Those words in our culture say you are coming from that program. It will be if it is mental enslavement. The physical or modi chain gui and conference the same chain gui. And one of the reasons, one of the things I do say will be a journey and slavery. The church or Jidi said, or no one to me. No Jidi said, or a victim. And what praise you will be. So bonzo will praise China ni, will praise Bruni. Sabe, Okoyan sorry them kwana yesu no e Bruni ni yakotomo. Na say the Bruni India. And next time when Grana going to me blame him. So Castle Bia or to Bruni.
And the whole channel be our so Obuoba no come down home. A mental enslavement. And won't mean yet a normal be my bro and my tutu abrasadi way on so way. Once will be correct me fat paying 4 power support and you're turning and call for is something the enemy is us. And a lot of them are yet informed. Historical facts and supporters are normal. Now, some books are the kind of Bemaya dream and who cry. I was a normal way, okay, bishop, no, I won't be. So, the only I'm 4 books or more turning in I am of any American 4 books on business, on finance, on management, you know, or your father be and I'll come any little bookshop. Maybe young of one entry every and I say maybe young of one big body. I'll call it on bookshop or the which means that Yagan still is under slavery. And one to me, M1 Abraham freedom. And there's no better freedom or higher freedom than the freedom of the mind. And so we free. One of the signs is that will be a free panel or O'Donnell. Now, will be a autism piano O'Donnell. Now, or possess any panel sooner, Fahundi. I will know any. 7. So, will be dealing with what I know, dealing what my chest or no one and or a cage. Now, the threat is a man telling the great uncle for instead of some book, no matter kind of who fast on penny for the year normal, but I'm on penny for the young amount. And penny for the great Kumaye. See, I have for Kusi politicians, Kusi Sofos, each of 4. Over the last 500 years, they braid among class. Now, you need until I heard CNN and near BBC. After your boy humble, if you any accusation. So, look at America and interested in our didn't go for it. Timantiano. Maybe we are being a visa to America, but Momo do on visa. I'm for my America. What Tiana so follows our man pack your life. Now, oh dear Kufuado, I tell now, did your mama, I tell now, Dean Penny for a man. A treasure will know, what you know, you are not thinking of anything great. Until creative and market. A lot of the young boys who are against Kuta social media phone, will Kuta phone or Solano did Penny for a man. Go ahead, Omoy. A dear no more, they are changing your mind. They are boy my man, also. So, that's all chin paying 5 million bad, there's one problem. But the other side is that you create a whole movement. Remember, you to feel it's only nothing. America is heavy. It's dangerous. You also be quick with an automobile. You also do America. The dia Ikota. Make our coda. Form. System no crown, Chassia, majority of them. Can crown a hand to mouth. Yeah, Juman will get your bill. You have your problem, no doubt. But also, yet very positive. Because when you're optimistic, no, you're positive, no mind, no one. Opportunity means that. And somebody can, mindset. You bet my kuno, the voice in the air. Okay. Also, if I won't know who me, now this will be a better. You know, I count it. Yura, Anope, Yabadasi. Okay, yeah, no, watch Yamama, my yes, sir. All right. So, Yura, Kwabena, or being Dako, or ye African entrepreneur, no, she was San Chocho, Ngoma Bibre, inti or sign a ye Ngoma Tro for, and no Bruni friend or altar of many books. Inti Ayana watching and so sapepe Eddie Amame. Na Kaira Shannon son. Se dwumadie eye Maakye live on Ahenkan 92.3 FM no. Yes, sign a streaming live on Facebook nso so ye wo ho no mo a obetumi ahwe bi wo ho na wa comment na aboa pepepe e wo ho no mo kama de mame enkofo bi do mo comment de aba we see a friend akwasi kisi odi free gomua incline na or just say mix of COVID-19 no new tactics ya sign introduce you because sika any or may more they run or mine no also look at a hospital bed school under trees human drinking water with animals and can when na ayo how ho roa say ampa nia ye witness in primpring real super incompetent and into was from Ampania Kufuado say na mamu no as a ya to nsuom akwasi kisi edi free gomua incline
ɛna ɛbaeɛ yɛkɔ ahoma no so na yakɔbɔ nkɔmmɔ sisi a yɛkɔ akɔbisa nsɛmfua bɛɛ sɛ mmiɛnsa bi ɛde afiri ɔpanin hɔ ne nyinaa ne sɛ yɛbisa sɛ kuayɔ sɛ obi akɔ school awie paa ɛnɛ wobi sɛ obi a ɛne mu nyina momfa mo nyi kuam yɛbisa sɛ kuayɔ no ɛyɛ career so obi choose a nyansa wɔ mu hanaa yɛnkɔe na yɛne ɔpanin wabene yɛba no kuayɔ a wabene wɔ mu papaapa ɔyɛ agripreneur menim sɛ minyane yi a yɛwura Mensa Benson anɔpɛ yɛ mo akɔ abade ba ahenkan so yo mejo so na pombɔkɔ deɛ nyame adom me ho yɛ paa yɛde rade ase megye sɛ o portfolio ni minyane yi that's why minyane yi agripreneur oh okay na ɛsɛ twumu ne yɛbɛka no okuani a o ne kuayɛ no ɛnyɛ sɛ ɔdɔ die didi kɛkɛ na mmom business ɛka ekuadwuma no a ɔyɛ no na ɔdɔ kuya sɛ ɔbɛtɔn na wenye mu mfasoɔ ɛde ahwɛ ne ho ɛne afoforo ɔno ne agripreneur yeah oh okay ɛne na yɛntinsi mu kuayɔ yɛka sɛ kuayɔ a ɛdeɛ ba deɛ yɛka sɛ ekuayɔ a yɛdi kan no ma menkyea wo ne watiefo nso bio yɛka sɛ kuayɔ a ɛne sɛ wodua nnɔbae anaasɛ wonyan mmoa sɛ wobɛdi bi na afei nso wanya bi na watimi atɔn na wanya mu mfasoɔ ɛde ahyɛ wo ho ɛno ne ekuayɔ ne ti a wamu no yɛbɛ define ekuayɔ saa do ɛnyɛma bebree ɛkɔ so wɔ ekuayɔ mu nanso tia wamu no yɛbɛka no sɛ wodua nnɔbae woyɛ asase no mu adwuma na ɛde nnɔbae aba na wanya bi adi na afei nso watimi anya bi atɔn na ɔde ahyɛ wo ho ɛne wabusua ɛne ne ekuayɔ okay afei yɛntinsim na yɛmisa yɛasɛm yi makɔ school awie ɛnɛ nkurɔfoɔ kɔ school wie a obi so ɔkɔyɛ doctor ɔkɔyɛ nurse ɔkɔyɛ teacher obi a wɔ ne botaeɛ nti ɔde kɔ akɔyɛ na woba Ghana akora de adeɛ yɛhunu ne sɛ sika wom sɛ mekɔ school wie a anaasɛ mekɔ school no nyansa bɛwom sɛ mɛtwusi sɛ mekɔ akɔsua Greek mewie a meba bɛyɛ kuani ade a nyansa wom bebree paa sɛ wobɛkɔ school na wakɔ akɔyɛ Greek na wapɛ sɛ wobɛyɛ okuani nɔkwasɛm ne sɛ ɛmere bi atwam no anaa mpo mprempren no ekuayɛ nso da anyɛ ade a mmabunu bebree ani gye ho though from recent development ne yɛhunu sɛ young people bebree no ɛpɛ sɛ ɔmo bɛkɔ into agriculture yɛhu mpanimfoɔ bi te sɛ dumelonom a te sɛ they are seriously into farming young people bebree take inspiration from them say almost be going to farming but yene janom a mudi country mu no ama ekuaye anya fe ama ekuaye anya attractive to imebunu a eba no and because we see akuani no na say na wa dress no di perfume ni ade no enya ade e shem kran te say wo hwe ho me so me ba be yet say me ba be shenta ade e te say me say na me dress say na ma brabo be into one of my ekuaye anya ade e yefe into young people na bebree no am person mo be kwa ekuaye but ekuaye ye adepa ekuaye e ya adepa ekuaye ni ejuma edikan a Nyankopon de ma onipa okan Genesis chapter 2 verse 15 Bible say oye from ni wie no ode hye nipa nsa ana oka kire no say hweso na yemu adwuma nti eno ni ejuma edikan a Nyankopon de ma nipa nienti etesa no say nipa hia aduane nipa ntimi ntena se a wanye aduane enji dakro ne ho be ebe ya no basa nti aduane ho hia nti na say nipa be koso adidi nipa be koso adidi nti ene na kria adwuma ho hia sɛ woyɛ kria adwuma na woyɛ ne yie a aso bɛba mfaso bebree epa cho sɛ watamase
Enti wadaroma wohwɛ the current state of kwan a yɛfa so yɛkua ɛwɔ Ghana encourage onipa sɛ wɔmfa ne ho mu bi. Sisi ano nyame adom technology bebree eba enibie bebree eba o akuadwuma mu. Oko social media ye wa manfo bebree omo ye akuadwuma omo posti ni omo ye wo omo mfuo so no eto ho. Nti ama now no improvement bebree aba young people bebree na pese omo ebiwura akuadwuma mu. Na recently na meetie documentary bi na president of African Development Bank anana all quote to say the next future generation of millionaires and billionaires in Africa will be farmers. Emribia emneka ke da yenimi no one obey at the 4 pa obey billionaires ni millionaires no ebeye kuafo adenti na okasa because it is estimated say by 2050 no nipa abewo wiase no ebeshutu yebe doso because nipa wa na yebe doso chance na yete sese nti ye doso no nipa so bebibi nti wo a obeye smart enough na we wura akuadwuma and all the branches in agriculture or agribusiness no you are a potential successful person. You be a nyama bebree kyerɛ sɛ wobɛtumi di daakye wobɛtumi di daakye nti na ekuayɛ ɛwɔ daakye nipa enjaye didi nti na sɛ ekuayɛ wɔ daakye enti wadaroma obi tie yɛn ɔyɛ baabunu na ɔpɛ so ɔde ne ho wura kuwa mu a fa hefa ɛna wobɛ recommend de ama ne sɛ aha deɛ ɔde fa a ɛbɛboa no. Answer me you no to the previous question I will be saying. Sisi ano so nyame ya dom yenya companies ahodo omoto first na nanka udo create obi abomoden adua abrobe ana we dua tomatoes ni bebe wie no na afi ne tonkrampo so ayasem onya nipa obeto omo beto no so kra sisi no nti afi na ama edwuma no mu anije no ba from now so nyame ya dom sisi ana oman no mu no yenya companies ahodo a omoto enobai na ye wo efuum no ebi to say blue skies no me fresh and dry ni ati na omo process na omo export and what you can also yenya a lot of people coming into the country to buy and go and sell at Europe into more opportunities no does into see and also obey clear palma will not buy a careful so I said I just say one per market because there is now readily available market for whatever farm produce you make. And me you are no question here will be some agriculture there are a lot of branches in agriculture and there are a lot of opportunities. Bibia obey piano so on fast obi beka so then I mean menko dia ana menko nyan mo so obi dia enobai no eno so mfaso se ube kwa nyan mo anso eno so mfaso ebinum krampo kra wo ha omo nyan mo omo no na omo dia ne se dia markets nti ono no ejina ekuafo in any consumers in team nti ono no ekokoto ekuafo ana obo ekuafo ma omunya market na ono so koton a ono so enya ne mfaso nti on the value chain no baby bia obekwa kwashi bia no obenya mfaso ewo ebebo a wasetuna nti ahu nya se obewie school na waba betina fi na o chance ubenya adwumae ekuaye owe no nyame aboan baby bia o Ghana ha wode bibi bia form no ebesisi ana nyame aboan so ye wasase nti may encourage young people say go into farming na eno ne dachi ema oman. One thing about wo per se mensa Benson
mahunu ni say as you are so glued to eye kuayo no a oye no. Is it because kuayo no so I was say calling and I say I don't get it. Okay, kuayo we no manager ho. Nienti a manager ho kese pan ne say it makes me feel fulfilled. Nienti a make us me feel fulfilled me say me hu no say me ye krani no and me so na ma obi nso enya bibidi. Enti say me boa ma obi nakom na afin nso kra no madwuma me ye no metire mu nti metini employ obi ema obi so ntena fie na ono so nya ensa no adwuma na onya bibi ediko fie no ema me feel fulfilled ema manage eno achi nso me ni bi a me prefer me hu se ade ma ye bibi a enyi me a me prefer me de ma ho den ye bibi na me hu no se ade na amaye no efifi ade na amaye no enyi ade ya na amaye no so aso aba se me hu no sa ema me ni ehye me nkran bibiri ana kwan ya metumi anya sa ade na no se bekukuya nti me de aba hye for makudua egru na egru na efifi na eno anyini na de bia makofu no so mekon se egru na nyini ayefe na aso aba me hu no sa ema me ni nti I am very passionate about agriculture and anything about farming. No, me find the agro. Okay. All right. Inti babunu bi tie o. Anopa yi bebre no ase adwuma ni Ghana, asembe na beka kire safo no. Oh, adwuma o Ghana. Adwuma o Ghana no say me encourage o nyina me tu o mo for say o mo go into farming. Untimi won say obu o ha o twen so obehya ase kese. Me shasi no me the 200 cedis pe ana me the shasi na so na me adom sisi anu mo mango farm de 4 acres mo pineapple so 2 acres a bigusu ye eno achi nso me nyan ho akakra ontimi shasi kese me mo ketwa bia de dikakra bia obinya na ebia wo papa wo 1 plot bi da ho a asase ne da ho a on fa anya hwe ubetinya start ya ye bibi wo so ebia bebia wo teno wo backyard bi ubetuma ahye bibia so ho me shase no me de enkoko na shase me to 10 ana me de shase echiri na me ye emiri kakra echiri na me ye nwan so kakra me kakra na ya mi adum ejuma na ekoni bi nti eya na ebinu mo twan so mo benya sika bibiri ansa no metuma hye bibia so entesa yen man nwa ye we no so obenya sika obi a support okra edi nti kakra bi a wo no fa shase na me nso beto in super guso ama no etmenyi ekriayo we no eso won fa so bebri eso won fa so ontin ka te wedua ama na nyini yi a unyi obi nto ene na wa na wa mbo homodin nti to amanfo young people for say we school we university meant na fi nka say ejuma ndi ho we secondary school meant na fi nka say unye ejuma anya say asaso wo hon kwa na obenya asase na obenya space kakra bia fanyen rabbit adanko fanyen grass cutter fanyen koko kakra ubetima anya nwa kakra ubetima aye mmiri kakra pbibiye pbibiye ebeboa ama on nako ubenya nya ubetimi de ato bibi ama on sa akwa no na memo akọ mi jawa mo akọ na mepese atiefu a wo mu etie yen no eti ase se wodu hu awura kuya mu enye se uwie JHS no na wo sha ase se wuye kuya wo ye graduate ankasa wako school awie University of Ghana Legon na wako awie still wako ye kuya wo ye inspiration to the youth why thank you na koswa ne ne san kakra meba ne akwafuom matri mejueni pa ano pay ye da se bebre yura na mi shira ni weti ya Mensa Benson ye ta friend na Benson or ye graduate University of Ghana Legon wakwawie enso ye kwia ano pay wutie me na will give you flimsy excuses ABCD hwan masa
I keep saying, you know, answer the nipa beti masie no na menya 106 mewu na ya de dame. Answer the nipa beti masie. I keep saying, say, do something for yourself. Do something for yourself. Me kaya na ebinom feel say manubo kiti. Kan am pese me kan me okasa for nti akwawe a waso kasa mu de munya no obekan obebre enye nontia but yesi de ani ehunu di hu adanse ni ani ehunu na eden edi adanse nti mesrew pe bibi na ye fama wo ho enu nti na me kanfo South Brim Rural Bank de amwa no pay say oma floati wo mo shares na oma floati no omo ton ba ku bia 91 pesos enu nti na no me ka tell say ukura 1 cedi kura no a ubetimi ayi bibi de ama ho na obi ntemase South Brim Rural Bank say 91 pesos eni kura wo ubetimi abeto shares e wo yen ho ubetimi ato shares no dodo bia wo penanso wentimi antokra na 500 shares wentimi antokra wo I was say wetimi to 500 shares na sa 500 shares no say wo beto a ne bo no 455 Ghana cedis 5 million kanisika no kra yinuru 4.55 Ghana cedis kanisika no 5 million kra yinuru nanso ubenya mfaso de dividends ubetwa ne bafu eni na me kamfo South Brim Rural Bank de ama wa wutie mi anopai say me mpese daache oba betina radio so na oba besere sika o radio yi so eni na me kamfo South Brim Rural Bank de ama wo say kapre ni ntaku ne sempoa no boaboa no na fa kokoto shares e wo South Brim Rural Bank omse me kan kire wo anopai se wani je ho a ye branches ne dɔɔso kɔ hɔ kɔfa forms fele untua sika eye free obɛkɔ atease ɔdan asaman kɛse akwatia new abrem asene ɛna prade abusua pe bibi ama ho na ma politicians na asum nwom na yɛka ho bi ɛna ɔmama ɔman no abɔ no because demand na ɛkɔm so no nyɛ too heavy they will not steal sika wo so de boa ma ɔman no fa no ntuma pafra no de beboa intime sra wa no pay ko branches amabobo din South Brim Rural Bank branches no ko ho na kokofa forms na fele me pa to kwa fa valid photo based ID card ubetimi the old one and I say new one e dey akọ or the traveling passport and I say driver's license tax identification number faka ho national identification card faka ho passport size photo baako now the account number would be receive dividends kokoye meeting annual general meetings ni wia mfa so ebeba no be che e dia ma owners no onso ka ho bi ma me nkodi nkomo we bra me ba na me mfa numbers no emfa emma South Brim Rural Bank afloti wo shares ho nkomo ni gusu ayedie no ye kwa homa no so na ye ni yera Isaac Boyson Android akotwetwe nkomo oye secretary Edema loyal citizens. Omo chere se omampanye Kufuado or involve Minerals Commission when it comes to a galamsey and tokwa. Yera boys and anopoti and can yamwachi eba hinkan so. Yo pay medio so etia o tie ko nyina. Apumbo de. Nyamina do. Ede radiase. Na yanya ntie se mo ka se sa aban be ko galamsey no wadi sunkonimu a age se wadi Minerals Commission aka ho ensami sa na mo kan na mo kire mu sen sa pepepe openye me di kan etia motiefo nyina ebio na ye de sansam we ebetu eja because yende ye wogidi pastor dia omampenyi edi esi neni so any the Minister of Lands and Natural Resources say omo pese omo bu salamsi illegal mining activities koso Ghana ha titulu na essay ye insio ye num na ejidi se omampenyi ebetumi ayeden aye saade no egu na embom no ye de yehu ni se ade na ye no akoy te se uti krom a am Robert asset camp wo krom na weni tia se ahase na ye training omo
ansa o makoboko no but o say o de mi nko attack o mo ho na mo de o mo nye train no be ye train ni bi no mo ko mine o mo koboko no na na makohye o mo ko no ho sa na ye de ehunu say the fight against the galamsey no e ko no if ye gidi passes o mampeyi senia ye gidi wo ne mu so opeso oku etia sa de we dia and the on-share free minerals commission operation horse no mo fan minerals commission because of the ye nya message the for people who are on the start of the mineral commission this the been yeah on start of the mineral commission aka abom ama omo je illegal mining e wo Ghana ha no na ansa na no mutiefo enamo nso mo kai say ye mra aye constitution 1990 constitution no e ka say Ghana asase nyina no woni wura embom ne nyina ye de ahye omampanyi insa saa na egudie bia ewo asase ase ana ewo asase eni so no eno nso no omampanyi na ye den ehwe so nti omampanyi ehwe saa de we nyina ama ekoba ese ateyewo egudie dia ndi ese yen ti bibia efra no minerals commission ena omunwu asem ena ye ka ne ene no opanyin se ene mikohu asase ma me pese mi nko eden enko tutu agudie a ese minchiro ewo krata so empa nkoma minerals commission se makohu asase bi wa ha na me gidi se gold ewo na gold no eye ni dodo se ni ena kwan a mpese mi mfa so empa nkwa hwehwe gold no equipment say ena me use staff say ena me use mi wie a asase no kwan we say na me de be fa so a me de be ye asase ni wie na be ye a mafufu a pese ye mpendi say eye farming na agriculture na be den e be koso nti ukwa ye be di kan ama o ade ye fa no prospecting license no from the approval of the Minister of Lands and Natural Resources in collaboration with the Mineral Commission, any other agencies like Ghana Water Company, Omujuma, Omudi, I was say the more obi license to prospect. And say, Omobe issue so for your prospecting, say any water bodies, treat in and any water bodies. And a baby over your one is not close to any water bodies. Agency like EFA, Environmental Protection Agency, almost to the Omoyan say, Ombe make sure say. Yama ube use excavators ube use chemicals ube use to prospect no enye ade ebe ha asase no enye ade ebe ha nkofo ewo pro a omoye den omobe prospect ni wo no another agency nso to say nadu a omo nso eso omo make sure say nkofo a yeyi omo a omobe ye edwuma no ombe fa mrakwan so e de aye edwuma no de aye fe no omo safety no nyina no ombe make sure say ombe di omo safety no na so na be ya emergencies bi eba ombe ye den ombe tumi afight before agencies no fa betumi ye den eduo nti sa agencies nyina including the assembly of municipality a sa we no ho no mo ene ebe boa amaya to abinefo anaminas commission for as to whether a so ma processing license anama mom na otumi ye sa nyama we nyina wie na ye ma processing license uko na wo sha se wo ye eduma ne pe na wo tu go do so anamina so say mapem ese processing license na mi kita nye se mi mfa nye mining enye se mi mfa ntu efon gudie bia nko ye de enkoton die na ma be tu gold so ana diamond so die ese mi nsan ko minerals commission enkobo omama ne ese ampa ya na mi tutu se wa atin so no mako na sesi anu pese uma mi tu mi se mi mfa nye de mi mfentu aya mawo mining license that is when that assassin you can claim say eye me concession now your mouth that license now o sha say we duma na periodically obroni be kan no say that agency ya ma boss na no ewumu na ma ba be say map na wo de ma mineral commission o ye duma within the map na say environmental protection agency be say chemicals pampa who apply assassin no so no ha assassin no ana okay yeah Isaac ni awoke kan nyina ye some of the things a be go through ansana obi nensaka concession entisa
Yes. Good. And I believe that Mebao. I believe that Yawukika is something very known to Mpenimfo no. Inti monsemi mo drafté in a form of ABA document amode common Mpenimfo atwo madwensi so. And as a more can go from Mwansa Keke. No, very soon, no, I think say and yet in regards to it, but in a whole, no, in terms of how best I ever fight it, Galante, no, yet the Yesusu in Abeba. The Name can't attend here, a umami and a beboa. Why are far so the license in any agencies in Nano? O shall say, oh, ye mining now. As I say, down for putting Nano, periodically, or Mumbra number check, say, who di umra so, who di ususi so, ana. It is a ne, obi to me for the concession close to a tour forest. Now, or mine, now, or to me enter into reserve. Let's the agency be an enemy, open your name, boy. The obi to me for the prospecting license now over 10 years of prospecting, and let's say, what to gold, what to diamond. And I owe 2 tons, and yes, son, I mean, not no extra. Let's say, oh, yeah, done a final. Into somebody should be held responsible. Okay. Crampono, say, Omoni Mineral Commission staff, I'm a more legal license, but the idea ever more for mining, in part of a reserve area. On the park of mining. Okay. Yet, dear, 2 ama buying. Say, as excavators, my association, we disagree with them. But the who Kungalante, they are direct it also to the Minerals Commission. Then we can have a responsible mining. Thank you. Can protect our water body. Good. Inti, your point is well made evident. Inti, Thank you very much. All right. Inti, yani ira Isaac Boyson Android. Ono NYS Secretary Edima Loyal Citizens Womo Association wa Ghana ha eno na I am real element enso so adwenche de afa Facebook abani wo che se ye friend osofo odi free manso edubia eno na wen Asante region hey manso edubia ni ahinkan so muhu pa ose Ghana moma ye nyina yenka mbom ne yemwa mpanimfo no na se ye kase aban ena ye beblemu no president kra na ye singling out akase ono na wama eye garamsi ntokwa na dendenden a eno ne de enya de se beboa ena ode na adwenkyere de aba we see a friend Kufia branch eno no se Rose Frema ose ensam na wo kan de nyansa kasa pa na wo kan sa no koso a ne kan okrefama o man kronkron Ghana ma o man yimfa ne ntoma papa infra we see a friend Eric Hakuna Matata odi free Koforidua ena ebaye ose omampanya Kufuado nko a ntokwa no ontumi nko enitimum ye nyina nka ne ho na onkoma ntokwa no eni emu and what the hashtag about what you say let us stop galamsey in our water bodies and also on some of the aba testers no omo agenda biase omo chese ne regas and comma Paul Amenin incoming NPP Eastern Regional Chair and Honorable Michael Ochri Befi Eric Akuna Matata dia odi free Koforidua edi baye eno Gladys enso edi free nungwa odi bi also edi free Bangalore oboa wakonkran ose ensuroja eni kwaku mepa acha wu onipa na woni netene se wodo ne nko ade a woso to pa de ma no woso to de ma no se wan to ma de na wo no owie no ode aso ode ato akiri se thank you or say ni dear sister was supporto pa which is a fear or so supporto pa or supporto nyankopon enhyira ye nyina Gladys edi free nungwa ene de bae enti Gladys edi free nungwa ba de ma me nchia ne ma me akua santo amfa ma no ma chia ne ma me akua santo ade ma no na opem so GH nso so wo chia yen kusi woni afia wo se afia kwa de afia ne girlfriend yate wo de aba opem so GH no se sani ye nyina ye ka no I'll say, as you are talking about mother, then greetings to Nema me you me come me dia
ɛne ɔno nso so ɔkyea ne maame ma Kate Mensa yɛtae frɛ no Antia Madonko a ɔwɔ Achim Ɔdan Nkwanta nti oba opim so GH ɔde frikaneshi anɔpa yi maame ama Donko wɔse wɔma wo good morning oba opim so GH no ko Mensa de free domi pilatu no de aba no kyɛ mumie nyina nka mom ne yɛmfix o my Ghana Alex apia enso say ɔma good morning your friend no Kwame Alex ɔno a saa keke ɛna ɔde ba ye Kwame Alex ye da sibibri for coming through with your message onso so betimi de ode de aba and the messages no ye besi ne koso akan ni nyina ne amode fa Facebook ne amode fa SMS ne amode fa WhatsApp ye be kan ni nyina e de amamo enti so ode ma ya 0594 841044 0594 841044 we nso se mimi se afia se ne boyfriend wa to bibi de amane da na mo ko fa afia mra no me ansa question ngo fa afia mra no me ansa question no ne de oni pa we send message ni ba e mentena se o adepa e na akosi adepa waba on air akosi adepa ba on air oh my na fi obeka say you like akosi adepa voice any hwe hefa dazi o churo nsemu boss eba misti di free go suzu go de ba no che say Ghana for mo nyina sesen ya adwen ne mo mampanya kufa no ni nkoni mo galamse ntokwa no eso enchia nkoma Eric Evans opoku bobie esunafo North Member of Parliament ena honorable ya osebo ahen esunafo North MCE ankoma first and so di free achim bieni ene ba ya no che say galamse no a ye ko a ye se ye be hye excavators ne de ono wo ye MPP ni nanso won support mo ne on support mo china munya ne mo ye no na oh my Ghana mfa ne to mapa infra ochia okay ochia ye ofusu adinkra ena agona abusua wo achem ayiribi ankoma for stadia odi free achem ayiribi bieni edi ba ye no ye bekwa homa no so ne akwakobo nkomo we message no monkoso amfamra ene yesi ye kenkan ni nyina edi amamo ye konye ne Reverend Apostle Edem Ampe oh there be me stalking the chance say many abofo na ye adwuma wa ho na abofo no say omo ka asam chem ni mantie pam ye mistake obofo ba ko ka chem say o ye Reverend Apostle and I'm say oh okay edi obofo ni twa ntro ana obofo ni twa ntro oh when you radio papa abozege thank you and they say abofo no make kire mi o say metie I was metie amanfo di mapa wo ye de na menko na betumi ehira amen ewo ahinkan FM ani wo team no mo ya de pa na nyankopon koswa nhira mo ne tiefo nyina nso mo tie ahinkan 93.3 FM no pay nyame nhira wo nso so pa se anopa wawie obri bia be fru bia nso so oje pene ne yakasa me o hama mo muni yen nyina ye ejuma no se ya veli ho ye man Ghana ne ye nyina ye dia se ye kun ye ho ma ye man Ghana sir through the blood and toil of our father so omo kunya ma mo moja nyina hwe bue ma Ghana entenentu na yen aye sun mo man se di ye ho ye bo afore ne katasise ne to ne nsampi na akoso no ye ja corruption no so na bo nyina ne ko yin thank you afi yantinsim ene ye pese yesua legal way a obi betimi afa so na se obi arrent ne dan no pese otu no a obetu no se me pese mi tu obi free me dan mu a kwan ben na emramu e wo se me fa so okay oh me that's pa me ya for we manfo na pay so chat na me kan chat here for na no kra so pese o do dan te fie wa o ho kwan se o be do dan but me kasa no na me sisu bia se wutu obi wo dan ma as fie wa na se na se obi a we si dan a wo efie wa nan kasa enni tumi se ubeboywa nipa ni dan mo
na wakɔsesa ne nyama gu abɔnten so kɔpɛ saa land gas bi na nkɔfa mo koko nyinaa wɔsoro na mo yihu si wo so mo ho a yɛde tuo si mu so sɛ hwutu ho pɛ na mo da fam ɛnyɛ saa nkɔfo no bi na ɛnyɛ sɛ wankasa wo de wo pɛ ɛsɛ sɛ wo bɛn rent control department yɛn pɛ na yɛwɔ saa tumi ne rent magistrate a mɛka sɛ judges now more in all the various circuit courts and district courts, the high courts, they have the right to me to obey or diamond and to maybe force police. So now any of the security forces be feel or sell by idea. And they will feel and we need to be after the boy will be diamond say because it's an go on thing da. But yes, so far rent control. Rent control department yes idea no. Common channel yes idea no. Men fam brano and fan shells and sa. Now ko boy will be diamond na akwa say atwede mo tu atwede ne mfampini etuo ni sade AC or fanko e wo nkan sometime ago na abrante no landlord ne ko bi bema ya we akete last day ni couple sales kan nyama fi da enti no edi kan no let's start here. First one can rent Act 1963 Act 220 section 17 subsection 1 a say who will be good them said I hiding na say will be them na say with time soon na say within 1 month linking kind section 1 section 17 of the Rent Act 1963 section 1a where any tenant lawfully due from the tenant has not been paid or tendered within 1 month after the date on which it became lawfully due. You know, say what no be them time na soon. What ya 6 busu means na say what ya put the open na what ya 1 year na say 2 years. What time na soon na a few episodes in the dian. And I say what catch and say over renew sikana. As I say we renew sikana within like 1 month. For instance, last year, like I said, last year, another 28th, for instance. Last year, May 28th, and I assume until let's say next month, June, within that month, and send me to rent. 17 years, I'm from Mammy Fiera. If you are one coins of Virginia, everyone, and I said, Vince, what? Ni secret Tiano. Send me rent now, which you know, Otia, can it be Kim? Ubetia rent na untiano call untiano busumi ntiano untumintia busumi bia sa ostia osika untumintia na o ya dia tete say dia ha afio an because dan no I had to say bio ni officer no so bibi hun kakra na no hye odi hye ne ma dan na osie no odi ma han say obanya bibi kakra dey egu ni kotokuom enti say odi sa dan ma ha say wo so na wo ba dan na wo tina mu na wo wasumujo na wo odi wo konya ba no so say bo ho modern say ni sika no tia ma no wo brand so ni na o tenancy agreement na me boss on the section 25 subsection 1 we know 1 F no you went Act 1963 no enti no and no first one enti say o ti obi dan na say time no so a was said yes within 1 month now time na so within 1 month even 3 months no couple time na so no na if you are no 70 pound letter say obetumi cost what na ho na so betu and as say opa dan so no amana tia say dan no me permit dan on 3 months here every if you ho say time no so na some man 3 months na 3 months na ya ho nsmp na eba ebinum say 3 months ni free baby dan hani if you are going to be find dan farm out 3 months extra grace period ya ka wan say na free man nye yi enti 3 months no enye free enti say time no so if you are not betumi ni dan they won't mean to your rent on time. And I say, won't mean to your rent, or Busumi, send your sister to your rent, won't mean this one. That's what boom, so I or tenancy agreement in this one, but me then. Secondly, the second factor, where any obligation of tenancy other than specified in the paragraph A, so far as such obligation is consistent with the provision of the Act, that's the Rent Act, has not been performed or broken. Then they say, we can say our tenancy agreement no so na was section 25 subsection 1F no say o no be dem and say we dey ofio and say we dey ofio if you we dey wa be radio na say anya won na tifio efio anu so ofio but we dey to the extent say wo be radio no na I say ya ka say oh abrantie abayo enyuma wa be e ha dream ofio
Who be too loud, but you know to one kasa say na about me aden. Atie you know dem. Now what tie I'm TRN. Now that's what I saying the comfortable fi honum. If you no ho kwan so bagini na influence them. Because you know who ya dia editing crofo eren e wo fi ho. Enti no say idea wo ye na say edwaye twitwi osu twitwi edwaye ya hihya ma obi biara. If you ahihya ma obi biara a obi aye ne de na edu so a na da ni nsɛmpi obi nso ɔbɛka sɛ anase fie anu nso no wo nso no wonya wodie na yɛ ka na nso woyɛ wo ya ɛnukɔ ne sɛ wei deɛ tenant style no ɛna yɛ ka nti sɛ wo tenant wo performing with tenant wo duties in the house sɛ ɛgya twitwi edu so na nsɛmpi no efie anu nso bɛtumi afa so because ɛyɛ ade a ɛyɛ tenancy agreement ne yɛ nhyehyɛ na wode wo nsa aseɛ na ɔno nso assign na wo nso assign na ɛwɔ rent control for normal rent control for copy no undisu mani ye nti so undisu a wafo mana so tell me dan influence okay me dan area influence and the second point no so okay and I make say main board third one na wie where the tenant or any that is section 71C was where the tenant or any person residing with him has been guilty of a conduct which is a nuisance or annoyance to adjoining occupiers. Oh yeah dia etiti say bi wa ware oni wo na ofio now I can no now I before now the didn't for them now boo bro wife left right center. Oh, if you are frail at all for unti with time on so your rent no with time on so but I didn't we taking for who the mema and I said mema changing mema among the crashing for and to kwankwa of you I idea taking for with you obi o holding am so na tisi ma now no we German semen now we are before abedani hotel that custom tell so wuntie ya two for wuntie na mai o de guess yi sam wala be na Selina Selafina Sandra now di sadie sa na eba ne sanso a na edin sempi eneba na efi ho na nkofo tie mu nko abebo pi o fi ho people come and gather na mu hwe nyama na ngwasie nko a efi ho no ho kwan se e ade a tete ono ani nkofo fi ho nti e ade a utifia so bon mo de nya de mani titi obia wo fio nya se anya wo nkwa na wo fio utie kan so bi utie ka nti wo ya de ma de no wo bonyo to your hearing wo ya de say catch us branch de wo ye no e ye no isa say o tiafie obi akọ hospital o mama ne do so mfa no relax wo suban ni de dia wo ye o fio e happy e catch wo nti da obi ni wife akọ wo abafia say o relax na wo de it wo ye de say akola na ma wo ya wo no kapo wo disturb me ye catch wo nti afie now the datem and say and then so far no first one said 3 months na won here second one nso wo ho then say wo undi mra no tenancy agreement so third one nso here then wo ya de teaching kofo ofi ho obi bia even co-tenant impo the but me about rent control am I ask you man the catch ofi ho na say one two one more or the rent control I will call you the ofi ho no say wo here then wo here the say wo here one yen so I let me hold the responsible ma you are fine according to one share ya and Tana assembly here, but just 3 ways for the transport now. Not next week no. Now someone akunya na mata abo ya kanu so. Reverend Anope ya beda se obren wadaje. Amen. Reverend Apostle Stephen Edem Ampe or your Western North Regional Rent Control Officer. Any and any country and common we say and Chiankoma wo any wadwumayefo a wono mo wa henkan FM Nyankopon hira mo pa ye da se any adwuma mo ye de aboa mo my Ghana fa ntuma pa from in fact mutimu no mo ye adwuma den papa na emum me kai mo ye networking semsem no jiwani nyameche networking semsem no still enyew ye gidi se mo bekoso aye bibi dia fa ho. Thank you. Your friend Patrick Goman Kweku Edu and our day a free Juweni Nyame che Edibe ne anopeya hashtag our launch or say fix Juweni Nyame che network. Thanks for coming through with your message. Brim South where from po South Brim Rabank South Brim Rabank one more numbers in the me pacho 0501 584 895 0501 584
895 and at 0501 584 890 0501 584890 and at 0501 633188. Waiting on Babe Frere South Brim Rural Bank. Na one more shares on my fluting. Wadaroma also so where to me at to be. Now K Asenso Limited. Swinging wheel office chairs, quality wooden chairs, authentic bookshelves. Ni nyina K Asenso Limited. Circle Adabraka off Iran Clinic. Kaneshi Flamingo Road in Susubehunu K Asenso Limited wo ho. Frame was 0302 257209 and at 0302 919 739. K Asenso Limited was the home of quality office chairs and bookshelves. Kofi Amwa Fiko ewo ahomane so yamane bofo a ojina ya nem ewo achim swedru ene ne mpotamo yenya ne ntie se breaking news UBSC ewo achim swedru Kofi otie nka ehin fa na ojina pochine de na koso wo ho yo unia me da say me wo eye achim swedru secondary school ai try ti afre no eye akis ebusi sia na make say mi gina isi enti de na koso wo ho no wadaroma minia se oba be piemu eye secondary school mo anu say ya ene anopa ya ena eye gas eye jamframa bi no eye eba be school mo anu say ba be file eye kitchen ho no ba bia o mo yisu ede ye diane no eye gas no tanka kesie ni bi eba na ba be file o mo gas no ede amom se de bi o betumi anya bi ede anu anuane ede amankwala no edi na se say ya make say wa yet wo rescue nim ni chini nyina remu awie ena eye entrance na se no ba bi wo car ni soro ekokọ choke eye soro no ena ekiri entrance ni nyina aki men entrance no eye mienu se o sha ba ko eda eye achema wisa ekwan ni so a eremu wo school mu ono makasa ena fe ba ko so da eye achema de ma ba bia ne ha eno so be fa so dro abontikesi ni ansa no atumi e de akọ ehonomo na eye achim swedro baby an ha kwan no enu mumu na make say no atumi agiri agusu a se ene nyankopon endi afofi a anka eye atorenchem kese pa ene to eye school no eye ene anopai se make say oba be piemu an say ya eye asoya omudumja eye Ghana Fire Service for Ababi Pimwa and Afi, a electricity company of Ghana for also Ababi Pimwa and say a contract in on also a achieve federal town rules, you know. Omunina Ababi Pimwa and say the excavators like a CMU and Ababi Pimwa. They say no entrance, no make us Omudri any war now. Maybe a can aquasheni nano, Omudri ni Nadia Bufom, and Sana Yankupot Maya, and Omachicano, and your free baby. At the rank terminal, Esino. Okay. And see the fire service in penny for be drew her bamboy drum for ni bin swaba ho ntisa. Oba be PM1 say Oma bomo modi papa. Omo ekikano e dia fi entrance dim ansana kana timi akwakoye adwuma nanka oba be die no. Mo enti odi koswade fo ani di akiri na prem to breka se ebomu no. Videos na wo de buy ni nyina so ye be shooti na omanfo atumi ahwe bi wo ho no mo ye gidi sisi ade adwebre wo aba wo ho minya sisi ade betumi akase adwebre wo na wo ba be hwe eye atetrefo ne emu atukufo wa adu sefiafo na unia omanimu nyina ye busa sese security a no wo mengate wo no mansana eye atoreche mu ba be tie ni sese mi hu ba bia wa fampo wo ye se ubo prina no di chetiemu gane koleki tese ohunu bida eti amana bo hu papa okay enye pediagro e wo school mu ha yo Kofi koswane fo ani di akire besan aba ho why yo mini Obuoba badas thank you Kofi Amwa Fiko yamane bofo a osi enam ewo achim swedru ene ne mpotemo na ne ekoso wo achim swedru senior high akis na wodi mu amane body abreye no akuafo mre edwumadi a ede bremo ewa ahenkan 93.3 FM na munim sa ahenkan de ode yana de asem me kan ne amoate ase se mi jaya ahenkan a menya dwuma wo Eastern region biem no kware me ka kire wo no
me say se me ja hinkan FM a me nya dwuma wo Eastern Region station bi abiem because me nim I mean how masa akuafo mra edwumadi a ye de bra mo Nyankopon ya dom e hyase adwoda yi adwoda yi adwoda akuafo amwo empotamo ha bosome kutoku eni achimansa matwadi ba bibia radio ya no kokọ pim akuafo amwo mu momrenie amama kai station bi amko ye adwuma wo ho mimrenie radio momrenie enti akuafo mra edwumadi so kokoro afei ena ahenkan 93.3 FM the best in the east yede eba adwoda kopim fiada wabra nonum abo ekwakopim nonsia yede akuafo mre ede bebremu nonum ede kokopim nonsia na netie nie kwaku nkrom Africa se ni show ni so na de beba ntina ne free nonum ekopim nonsia bia ye akuafo mre nonum kopim nonsia bia ye akuafo emre ena yede ebebremu na kwaku nkrom Africa se betena se na ono nso aye kurase ni a oti wuremu a yakofa na ba ha yi ne de obehunu wuremu nkomo di pa de na say afa na afono betoto because ye beto wuremu sabe mi say be ko wurani kakra wurani mu hon ko kakra nti afa ni ye beto wuremu ti ni afa ni afono betoto juoda kopim fiada nonum abo ekopim nonsia ebremu no ye de akuafo mre de bebre ye ne tiefo na yatu akuafo fo enioma bi a wosem ye nobaye wosem dua ye ne mpanimfo omo abene wo kuam enso bebo nkoma ma omo ama ya futuo na atumi aboa ye papa nti akuafo mre na ye ba ne de awurade Nyankopon ahenka de ka se di program bi ba mo amunim ye dada nti we nye kasatenten toponko nti eno nso ho asamara ne nyame ya adom adwoda ene ye hya ase nti juoda kopim fie da bia no ya na waka ahye ne nso se ebo no num ekokopim no nsia ye de akuafo mre e de bebremu a kwaku enkrom Africa se e na obetena akonwa kasiem na wode sa adwumadie di aba na baako asan bebo mu nie odi ahenkan David man ye too much baako asan kofa di aba ne ye ahenkan dwadie kase business news dwadie kase radio papa abozege thank you too enti ya di business news yi e de bebremo wabra donko abo nti say donko bobia no a ya di business news e na de bebremo eno so hya ase adwoda eshase adwoda ya nti donko pepepe eye dwadie kase na we no ye bebo awura dwadifo ni mu ne no makobon nkomo ye bebo awura banks ni mu ne no makobon nkomo ye wi asikasam nso so ye ho kasaye ne ho ntotoye ho education ni nyina ye de bebremo eni 2% wo hunu se ne ye ton kobi ye ton jene ye ton momone eboa me pa cho ya no watie e de amayen donko bo pepepe na te say business news no eno so ye de bremo a ahenkan dwadie kase e free juoda e na ye be hya ase a eno so donko bo pe na hya ase ekakopim donko abapa husima edunum na te say 1 to 1:15 15 minutes dwadie kase ene ye de bremo e wa ahenkan eso a juoda na e hya ase juoda na eno so hya ase na eno so ne ode bremo eye Obuoba Ofori Amanfo no betena ase na odi dwadie kase no e de abrayen adwoda ekopim fiada wabra donko abo apa ho donko abo e de akopim donko abapa ho sima edunum nti eno so ye dwadie kase be hya ase adwoda Obuoba Ofori Amanfo ena obetena ase na wode sa dwadie kase no so e de abremo eno so ho asemara enen Eisa opinto herbal tea se men kankyere mo anopai se opese o prevent body bacteria bia ne niema huru bi ekoso woni paduanum tete ni padua no a eisa opinto herbal tea na me kan fa mo anopai malaria anase organs ye hunhia woni paduanum ena mo pese moja di mu afurusane a
ɛno nso so ɛyɛ anoma hyɛ ho nso ɛde ama me sɛ ɛyɛ ayisa opinto herbal tea ɛna yɛde ɛbɛma wɔn minta herbal tea no nso so cholesterol bi a ɛwɔ nipadua no mu ɛbɛtete so diabetes ɛna ɛtete wɔ blood pressure na ɛkɔ soro a ɛyɛ ayisa minta herbal tea sei na abɛnom no ɔbɛpɛ box ne baako na wate ano ayi miɛnsa pepiota na wate ano sima miɛnsa konum soɔ na wa hiti ama na yɛ dede mpakyɛ ɛmfa asikyire anasɛ ɛwɔ ɛnka ho na wanom ne saa pɛpɛɛpɛ ɛde ama me wei aka ho asɛm dada ɔsɛ yɛdeɛ bɛ efiada pɛ ɔsɛ yɛdeɛ ya efiada pɛ na nea ɔmde brɛm no nso so nkyere saa o ɛnie nkyɛ kan hwɛ yi alright nti ɛno nso so ɛho asɛm ara ne medula herbal tea ɛwɔ ha ɔmo kyerɛ sɛ migraine asorobin na ɛtete wo a hemorrhage na ɛtete wo Parkinson disease ɛno nso so ɛyɛ medula herbal tea no ɛna ɔmo de ɛbɛko saa yadeɛ no na ɛno nso sei na abɛnom no pɛ bag no miɛnsa no ate ano de agu nsuom mpakyɛ wo nte ano o wobɛyi ne te sɛ deɛ wobɛnom leptin no na de ato nsuom fasi gya so sima miɛnsa kɔnum soɔ na ɛnyɛ dedɛ wei ne kwakɔyɛ adwene mu adwuma nti wode ɛwɔ atere mmienu bɛka ho Kennedy drugstore akyem dan wobɛnya bi Nana Chumasi wobɛnya bi Abu drugstore wobɛnya bi Precious chemical shop nso akyem awisa ɔne market no ɛna ɛdi nhwɛ animu open dodo a na wafrɛ kwaisi heba 0244 413 247 0244 413 247 ɛna 0248 152323 0248 152323 ɛno number bɛfrɛ kwaisi Christian Home na ɔmo agye so pɛpɛpɛ nti asante wo so ɔsɛ ɛdeɛ ya ɔsɛ akuafoɔ mmra ne yɛ Friday pɛ nti sɛ memre da mfrɛ sɛn Jordan ka ho okay. Enye sɛ mpanimfoɔ kyerɛ sɛ akuafoɔ mmerɛ no ɛyɛ fiada pɛ nje sɛ nyɛ adwara kɔpem fiada yo ɛyɛ fiada pɛ nje sɛ fi nonum ɛkɔpem nonsia ɛna ɔmde akuafoɔ mmerɛ no ɛde ɛbɛba ɛna onipa no type de ba first no na ebia ɛbɔfa n'ani so kakra na nea ɛwɔ mu nie Nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena awurade radio papa abozege thank you too na ɛkyena yɛsoa yɛn kuku ne yɛn kaka nyinaa de akɔ akɔgu akyem asene awisa yɛse yɛfrɛ pub bi Miami Hill Pub na Miami Hill Pub yi ɛwɔ asene awisa ahenkan wode yɛn a na wode asɛm kwa yɛ kɔ no yɛ live commentary UEFA Champions League ne yɛde kɔ commentary no deɛ yɛbɛma ɛn deɛ yɛate sɛ ne nti ne yɛkɔ thank you na mmom ɛho side attractions ne nya asɛnketewa commentary ne kɔ so nyinaa ne yɛbisa mo questions nti wotimi twa a ɛno ne yɛfrɛ no predict and win o predict na wo wini a yɛwɔ jesi yɛbɛma wo jesi yɛwɔ books wɔ hɔ yɛde books ba yɛde pens ba na ɛhemfa na wobɛnya bi wohwɛ ball ɛwɔ giant screen ni yɛ gbagbaragba ɔwɔ ahene bɛseɛ gbagbaragba o ne bɔ hɔ ɛna mo hwɛ match no nti wo hwɛ match no ɛte sɛ deɛ wowɔ Estadio di Dragao ne yɛkɔ so hɔ nyinaa wobɛhunu ne nyinaa paneɛ tɔfam kora wobɛhunu wɔ park ne so ɛno ne yɛ screen gbagbaragba ɛna henkan de kɔ akɔbɔ Miami Sport hɔ no mo ɛno no wɔ asene awisa nti wo hwɛ nyinaa commentary ne kɔ so ne nyinaa no na yasan ebisa wo question utwa yɛbɛkyɛ wo jesi nti yɛde Man City jesi bebree ɛkɔ hɔ saa nso na Chelsea jesi nso bebree yasoa de kɔ hɔ books yɛde kɔ hɔ exercise books yi pen yɛde ne nyinaa de kɔ hɔ nti ebisa na utwa ne akyɛ wadeɛ na ne ɛwɔ mu ne sɛ yɛsan de competition rap competition dancing competition ɛnwom no yɛbɛhwie gum no num pɛpɛpɛ ne asese yɛn fidie no kinkren yɛ pɔ match ne kora yɛn pɔn yɛ o saa na o bra na o kɔ vie o maame frɛ wa na o kɔ ya mfrɛ o de a o sam ade akyi kwasia da na wakɔ na asesom wɔ wasɔre tie siamrantie yi Joshua Kwabena Ejenim ɔba ɔno no yɛ sports head Kofi Ejiri ɛne oba no foreign tebex a awurade ɔde ne nyinaa de bɛma kama
Obrempo opoku waren so ye controversial man to say me amete he ya nti ne ye de bebu ani ho Daniel Ajeli wono so ba ho enti munhia wo nyina ahenkan team ni nyina omo ba from the general manager to the last person ye nyina ye ba ye no ye team nti ye koya ade ye nyina edi akire ni akwakoye na ye kama ni abepe ye ba bia tena ye nyae se wo na wo kɔ nti wo nkwa kokoye da bi odi ahenkan kwa me ye bo anankasa kura agina mu nti wo ne hwan a wo so obeda fie o bo akora ye nyina ye gina mu den Nyankopon ya adom ye kyena na anopa no ye bedi kan akɔ akototo nioma akɔ ye nioma bia so atiase ye wia ne asan ba back nti kyena ne de akɔneaba ne ye aboabo asene na nwumere no na wo hia yen wo ho ebe yire kasa tenten topon kontu de ye menka ho asem kura biom wo pa abra wo pa ma na yen se ye bekɔ ne ye bekɔ awurade nyame UEFA Champions League Man City omo ene wo from saying Chelsea e no mo de kɔbɔ ani me match na nkasa kra de hu hia me sa side attraction na wo ho no sa nigie no wo ho no e no ne as de no na ni omo kɔ wo de so mo de omo to omo Europe na omo bɔ yen te Ghana nti wo se yagi ani so what ya se na kind of chance so say COVID-19 hye ni nyina ebedi so COVID-19 safety protocols no yebedi ni nyina so nti won so wo ba nose mask na won so wo de abakama aposifo nso be wo ho nti onipa bia wada ne ohuriye moja mpa ntim do be na adwene so oba bedi mensem no awurade commander ka terem so beba ono ankasa kora beba because na ni sports ho nti ono a commander ni gina mu bi dinsem hunu ho no mo be power ni so ama beto kakanka Abrante see a friend of Bright Wheezy Ose Amanfo Yankopon nhyira papa na adwuma wo ye koso ana ye fama yen. Thank you. Ye da say with your message. Some me ka say na me kan obi a message odi aba. Enti makan ma message na sa. Ma me fa nyu we entum na me pensu bi nom. Ma bere we are more than we be family Charlie. I love it. Yeah. GhanaSongs.org. You tell man them say you better than me. Trust no one and you pocket a dream fee. If I dey go high, be God no be weak. Small sound make you never overspeed. Say we need ya and they wish you well. I feel when you be out and they wish you well. Me I no go bother, I am used to them. I'm a day student. Oh, come on, some pa martini now. Sissy my son pa martini now. You say I dey rush me martini now. Who see me no shame martini now. Oh, come on, some pa martini now. Me sissy my son pa martini now. I do like I know yet pa martini now. Me huni now. Okay. Yeah, martini now. Okay. You don't be a bad mind like I do. Okay. Cause I know that's where we go. Enti rap on eba make us say fear that the bibia ye possible Jumedi any Maakye live on Ahinkan 93.3 FM We bear me sa my friend of you. We bear me sa my friend of you. I love it. Empire me wanna say we need we all deserve. Empire me wanna say we need cause we all deserve. Oh God, some martini na. Me sister my son martini na. You say I dey rush me martini na. You see me no shame martini na. Oh come martini na. Me sister my son martini na. Radio adwuma de ma anya nka binim adwuma me ye. Eye me dey tu. She martini na. Radio papa Abuzige. Thank you. Rush me martini na. You see me no shame martini na. Oh come martini na. Ma woni na. Martini na. I do like I know yet but martini na. Me martini na. She martini na. So we need ya and wish you well. I feel good to be at them wish you bad. Edia kura de ha Ghana fo a. I'm a day student, I'm a day student. So we need ya and wish you well. I feel good to be at and wish you well. Me I no go bother, I'm used to them. I'm a day student, I'm a day student. When we go far away, far away, far away, we hope
say no holiday. Cause so many things happened yesterday. So many things happened yesterday. Some catch us if you're not there, na BBI possible. 50. 56 minutes after 9. You say I dey rush me, Martin. Where see tie we so efa mame. Martin now. Oh come on. Thank you. Hey, join your Facebook. Join your Facebook. This year, we no come to play. See this year, I know get to play. See I'm and be out there, man. Focus on me, a tinto. Get the swag in the chimano. This year more like last year more vibes. Next year, cry your bedtime. I want me home by this way, me me I saw the back. That's so Saturday, I me call it papa. When I'm in the club, I want all the bottles. Me I call it back. Gucci. You will live. But yeah, MDK, man. He said, one man to my bro. One man to my bro. Enjoy me. The flower bro. This year, we no come to play. See, I'm a fan. That's why he said, one man. Chami mumwe, sami sufra, mami grate, sami fra bro, yami fra bro, vi se wa maya. This year, we no come to play. See yami fra, vi se wa maya. See this year. I know get to play. All right. Enti aka krabi no sorry so. Me no ka say kwakwu nkisi atena se. Ah wode nondu kase ye bone de ba. Oye ne miawe suma me we. Ha ye kọ. Yay! Abranti. Na two bottles and one and Mame sorry so no kwaku ntua so kwaku tua so ye mate nondu abapa pepepe na yemobibia chima na kwaba biem de ba henkan 93.3 FM radio dia sa ya juwa ni ebo nka ye ne checho nyama de ko ne de ba na enne ye kase ba odom no nsema beti ne ye de ama me se me bebo so tew emfema na fida ho so miam de bro me dindi kwaku anin kusi
Buadum aka Miao ene Ochihine ade atsede atoba ne nimpanifo nim se illegal mining me chegalam se nkebeya yemfa tabono nto so afe baako sanso ene menstrual hygiene day ayetu de asi on mo hwe ma se de won mo bu om sa omusiesi omo te no ye de asi on mo kai sa ne we eno ena enkan fm ye busa so ye be ma obetumi atopade e de ama ogire ana wo mpena ye bisa sanso ene abemfo ene empenfo do be kasa de afampro onyinse ekoso manhu ene ekwan a emprofo emofra no eisu tiuro edi bom ban free menstruation no eno so yene abemfo be kasa bisa wonum say is it advisable to do that ana na otumfo say tutu aya sante hene wakasa ne tintini jeteni na ne say won ma ye bodwodwodwuma o man no wo ene boa pama Ghana esikasem ekonkan eno nso ne obetimu nchemu pa Dream Central Municipal Assembly no mo pantoma entoma mo pay 21 population and housing census eno ene ne won mo pound toma kura enche se dwumadie we ebekoso sanso ena asene so across so mansini mu wonum so pamontoma same thing population and housing census eno nso ne omo pass antoma no enche na se Ghana ebekan nipa e wa anum sei ena wonum so dio mudwuma sanso na nawie mbobre no yadbebre wo yakase bomu ankurankura dwuma ekobi ba beche atema boabo presby wonum books eno nyama wodrobi na ene yadimu nchiremu bebri ebebre wo achimshodo ewo Brim South District na senior high school ba ko butum person so achimshodo senior high school yetwa ne tiawa efe no akis abre wo semesi wonum ne se tank bi apai ama ede oyenye asisku monum na yaman boni ede nsem no bebri enchimu bebri beba ene yewia premtobre akankase mu na no kura no Achimasa District achima nyinase ayarhwefo a won mu chemu a lab ho akwa atwe pan to mo seze mprinfo entu ho anamon ene ensem awdo ne dodo na beto news mu no ena yede amamsem boni tew atudin se kasebotew emfema media si medindi kwaku anin kusi bodu mese yewo wiase yewo Ghana yewo poemantemu yewo Brim Central Municipal Assembly yewo Achima Boabo yewo Henka FM ene yeti Akua Frakuma studio media si